Nation TV yɛ kwan wapa yɛ wɔ Dunkwa nti mɛsrɛ sɛ wobɛ like na wahyɛ na wa subscribe sɛnea wo nua bi nso anya bia ahwɛ. Ɛnɛ Ankrato ne ne yere Suzy ho nsɛm ɛna yɛde ba bɛbrɛ wo na Suzy ahwere ne nkwa na kwan yɛfa so a ɛyɛ Ankrato yere Suzy ɛhwere ne nkwa nie. Ɛyɛ Suzy bɛwaree ɛyɛ Ankrato na Suzy ekita nkwadaa mmienu na Ankrato agye gay yi sɛ ɔne ne bɛware saa ahwɛ nkwadaa no ahan. Na awareɛ no mu no, ɛyɛ Ankrato ne Suzy nso bɛnya ɔba baako firi mu. Na awerɛhosɛm ne sɛ, Ankrato ne Suzy ba no a ɔmo nyaeɛ no, ɔno no bɛfiri mu. Ɛhɔ na ɛyɛɛ sɛ mente me ho ase na afei deɛ anigye no a ɛwɔ awareɛ mu ayɛ sɛ ɛyera ɛna ntɔkwa akyerɛ a sei sei saa. Na da koro na Ankrato ɛmi sɛ menim nea esiiɛ a wɔfa sekan ɛyɛ Suzy ani sɛ ehu ekum no ekum no yɛyaaya na kyerɛ sɛ ewuo no emu ɔwerɛ na wɔwie na ɔno nso de hama ɛsɛn no kɔn ɛde sɛn ɛyi ɛyɛ story building bi top sɛ ɔno nso eku ne ho na ogyaa ne ho no. Ankrato deɛ, saa bere wanwu, ɔno ne ti na ɛbɔɔ fam a mogya enwum na sebrɛ deɛ polisifoɔ abɛfa na akɔ ayaresabea. Na Suzy deɛ, emu no polisifoɔ kɔ kɔfaa no na kyerɛ sɛ Suzy ani baako ɛni wɔn nti abufuo no baeɛ na ato ɛde sekan ɛwɔ Suzy ani. Ɛno na ɛma Suzy ɛhwere ne nkwa. Saa bere ɛnam awareɛ nti Suzy ahwere ne nkwa na ɛyɛ Kingdom FM foɔ ɛkɔpie mu wɔ hɔ a bisɔ yɛntie nea ɔmo nso ɛde firi hɔ ma yɛ na yɛntie mmra. Ɛde awerɛhosɛm ɛna asi Dunkwan mfuom. Wɔfa maame na wase anɔpɛ mɛtiefoɔ nyinaa kyerɛ nsuom Dunkwanfoɔ mu ɛyɛ borɔno a ɛwɔ Dunkwan nɔfe yɛhyɛ mfimfini mantam ase. Yɛ mansini no ɛyɛ Upper Denkyira Apuoyɛ mansini mu. Na ne nyinaa ne sɛ Aketesia Suzy Mɛnsa mfinhyia bɛyɛ sɛ 30 ɛkɔ bɛyɛ sɛ 35 ɛgya dodoɔ no afa ne sisa sɛ yɛ ɔyɛ hairdresser na ɛkyɛ sɛ ɔyɛ tire na ɔkɔhyia aberante a wɔno nso Joseph Kwason a dodoɔ no ɛfrɛ no Braso na wɔn ɛtena biara mfinhyia bɛyɛ 6 kɔ 7. Saa bere no na yɛ mpenatweɛ na mmom wawa ne tua sɛdeɛ mpenatweɛ kyɛ no ɔna ɔfo wɔn mutumi koraa tena mu wɔ Dunkwa ha na wɔn atu na wɔn akɔ akɔtena danse bo ase na wɔn asan so aba na ɛneɛ baako agya baako na broken heart akyɛ baako. Nti ɛneɛ wopie mu wɔ Dunkwa nkurom a ɔbaa no koraa na wɔn fɛ no broken esan sɛ broken heart si ne mmerɛ bi ne nyinaa yɛ ɔne aberanteɛ yi a na ne nyinaa ne sɛ nyansɛm mu hɔ n'agya sɛdeɛ na ɛkɔ no deɛ wɔn atena akyɛ nti wɔn akyɛ di wɔn ho akyɛ. Nyankopɔn nso dom wɔn ma ɛba baako pie mu a na akwadaa no ɛwɔ mfinhyia no 3 na ɔyɛ abɛɛmaa. Na akwadaa no pie mu saa no na bɛrima no ho sɛ hia ehia sɛ ɛwɔ so wɔkɔ abusua hɔ ɛkɔyɛ ɛyɛ sisa tewia yi ho adeɛ. Na sisa tewia no deɛ ɔbɔ awadeɛ no na okura ɛma mmienu dada na wɔn nyinaa ɛyɛ mmaa. Na ɛberɛ a ɛkɔbaa sɛ wɔne berɛ ato yi ɛnya ɔba baako aka ho a no yɛ bɛrima a wɔnya mfinhyia no 3 no, November bosomi yɛ atwa mu yi a ɛna agya bɛrima no kɔhyia na ayeforɔ fine fine wine ɛwɔ Church of Pentecost asafo ɛwɔ Dukwa wuo. Ɛne ɛsɔfo de ne nsa gu wɔn so bɔɔ wɔn mpaeɛ maa wɔn mo abosomi bɛ 3 koraa sɛ nya bi November bosomi yɛ mu no ɔwade no na wɔwade no na akyiri no ɛnu bɛɛ bosome baako ɛkora ma nna kakra mɛtɔ so ɛna aba a ɛba na ɛwɔ wɔn mo ntam ɛnu nti ebi mu kasa no koraa na bɛrima no gyina so ɛkɔyɛ wɔ baa ne ho adeɛ no 31 December na akwadaa no sɛ ne yam yɛ ne ya wɔn de ne du ayaresabea kena na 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 abɔfra no agye mu na ɛtete so kakra sɛ wɔn atena yɛawade ɔbaa yi ɛba baa mu yɛakɔyɛ ɔbaa yi ho adeɛ na ɛnu bɛɛ bosome ne nna kakra bi no akwadaa yi nso ɛgye mu saa no na awerɛho. Nti no adehyɛ a wɔnom ɛte bɛn wɔ fi a wɔn ti mu gyina mu a wɔn akasa na wɔn twe mpena nyinaa na wɔn ko dada ɛnea wokɔtu sɛ wɔn ko ampakyɛw tia wɔn no twam wokɔka bi wayɛ third person esan sɛ wɔn ko wie a wɔn dɔ deɛ ɛɛfɛ paa ɛba sɛ wɔn nyi wɔdɔ wɔdɔ nso few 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 a awadefoɔ mmienu wɔn ti di bi na ɛnna da deɛ ɛkɔte bayerɛ ho mɛma bayerɛ ntumi ama akɛse a saa do kasa yi sisa tɛwi a wɔn ka dasefo ho bio mu ɛbaa ne deɛ obi ntumi nsi dua na ne nyinaa ne sɛ nnora anɔpa wɔn asɔde ɛne yɛsisi mpampan wɔn ayɛ bi maame baako a wɔsi bɛn wɔn kɔ asa anɔpa no ɔkyea wɔn a wɔn gyina wɔn baranda mu wɔn ho te sɛ wɔsi maa Nyame adom yɛ ho yɛ ne mma mmienu a ɔde wɔn ba awadeɛ nyinaa wɔ hɔ na wɔn kɔ sɛ dɛm no obi nim deɛ kɔsi yɛ wɔn ti yɛ ne sɛ ntokɔ yɛ aka gum bɛn na wɔn nim sɛ yɛsɛ ne daa nti nkwadaa mmienu no kora bɛrima no ka wɔn si abɔnten no nkwadaa no sɛ wɔn deɛ wɔn te sɛ maame teatea mu obi nyimi obi nyimi o nso na nkwadaa no sɛ wɔn deɛ wɔn nim sɛ sɛdeɛ daa wɔn papa no maame kɔ no wɔn bɛko awie apepa wɔn ano wɔn abɛdi ɔdɔ nti nkwadaa no gyina abɔnten hɔ a kɔpem bere a afei na dede no mfiri dan no mu ba bio. Ɛno ɛna akwadaa a ɔno ɔka wɔ yɛ panyin wɔ mfie no nso ɛyɛ sɛ deɛ yɛnkɔ frɛ maame ase na si ɔte mpɔtam ha mmra sɛ sɛ me maame teatea mu obi nyimi na sɛ wɔn ntea mu bio madam ayɛ pii. Nkwadaa no kɔɔeɛ no na ɛkyerɛ sɛ wɔsɛ maame no tu anamɔn ba. Ɔbaeɛ pono yi deɛ sɛdeɛ ɛdii kan kaeɛ no yɛalɔke no dada. Nti ɔsɛ wɔfa mpoma no akyi. Wɔn kɔfa mpoma no akyi kɔbu mpa yi mpoma yi a Sista Tawia na ɔbutu hɔ nom a n'ani butu mogya mu. Ne ho nyinaa Ewiase yɛde ehu. twitwa yɛtwitwatwitwa no. Abusua sɛ wohwɛ wɔ Facebook no so a ɔno ana ɔda mogya mu saa no ɛneɛ ɛne aniaso papa ɔnni akokoduru a wei wontumi nhwɛ. Sista no gyina ne nan so paa na wohwɛ platform yi bi ɔwɔ bie na wohwɛ atuo yi a kakra gu n'akyi a wotumi hu sɛ ɔyɛ ɔbaa mu na mmom ɛneɛden ne deɛ na kakra wɔ hɔnom sɛdeɛ na adehyeɛ no ɛka no. Ɔbutu mogya mu a wɔno ɛyɛ berɛ a to no hu sɛ sɛbi Wodi anyamena nsɛm a ɛte sɛɛ no awie no, wɔn nso kɔfaa sapɔ a wɔde kɔsian ceiling fan so a anka na ɔno nso repere sɛ wɔbɛgye ne nkwa afiri ne nsam. Ɛno na ceiling fan sɛ daabi, wɔannye no. Esiane sɛ ɛnyɛ ceiling fan na ɔde kuu ne yere, ɛyɛ sekan na ade aku yere yi, enti ɛnneɛ anka wobɛwu a anka ɛnneɛ fa sekan nti ceiling fan no ansɔ ne mu. Ɛna ceiling fan no tetee no yɛ fam sɛ ɛpirim. Ewiase Ɛna berɛ a ehu. so sɛdeɛ wohwɛ wɔ Facebook no so a wɔayi ne ti sakola hyeehyee, ne ti ɛbɛhwee tiles no so ɛna ɛne ɛde ta ne ti paee paa. Ewiase Enti ehu. ɛberɛ a maame yi huu yɛ ɔteatea mu ma adɔfoɔ ma nsɛmtwerɛfoɔ yɛ kɔpie mu hɔ bi a agya ɛyɛ Dunkwa Ɔnɔfe apolisifoɔ nso bɛkɔ pini hɔ na ɛwɔ sɛ yɛdi kan sɛbiri bɛrima no sane sɛ ɔno na saa berɛ no mogya nwunu no a na ɔmo susu sɛ nkwa kakra wɔ ne mu. Yɛde kɔpie mu wɔ Dunkwa Aban Ayaresabea ma ɔkɔgye ayarehwɛ. Ɛma ɔmo sɛbiri sista sɛ wia mu no saa berɛ ɔmo kɔɛ deɛ na kyerɛ sɛ wagya mu dada a wɔkɔ Ewiase ehu. koraa kɔpue mu wɔ Dunkwa Ɔnɔfe, bea a yɛkora mu wɔ Dunkwa Government Hospital hɔnom, na ɛbɔɔ nnora bɛɛ prɛmo tooeɛ no, nnora bɛɛ prɛm tooe awia no, ɛna agya yɛnyaa ne nkyɛ sɛ adɔkotafoɔ sɛ obira no, wɔapempam ne ti no ayɛ biribiara awie, nti wɔde no ahyɛ apolisifoɔ nsa. Me ne wo kasa yi deɛ, bra so akyiri mu wɔ polisifoɔ koko wɔ Dunkwa Ɔnɔfe a, yɛhwɛ sɛ yɛde no bɛkɔ akɔgyina asɛnnibea ne akɔtoto n'ano ne abisa no sɛ deɛ nti na agya wɔkɔfaa sekan tumi de twitwaa ne yere sam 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 saa. Na awerɛhosɛm baako a ɛno anibere mekɔɔ adwuma kɔduu fie mede m'aso totoo fam ara meteeɛ ne sɛ ɛyɛ ɔbaa no abusua no, ɛno deɛ yɛntumi nka no kɛse saa, ɔbaa no abusua no rekyerɛ mu sɛ Bere a wɔde wɔn dehyeɛ no kɔɔ mɔkyere na wɔbɛyɛ ne ho yie ansa na wɔapɛ baabi de no ahyɛ no, wɔhuu sɛ n'ani baako nni hɔ. Enti no, afei ɛtwetwee wɔn aso kakra ma wɔsan kɔɔ baabi a na wɔn te a ɛyɛ single room no a asɛm no sii mu a wɔn dehyeɛ no hweree ne nkwa no. Wɔkɔeɛ kɔhwehwɛeɛ a, na kyerɛ sɛ n'ani no mmesɛ sɛ yɛntumi nsi so dua sɛ barima no de knife no ayɛ sekamma no worɔɔ n'ani hɔ no. Enti sɛ ɛmaa no tuui o, Sɛ ɛno deɛ yɛntumi nka nsusu dua mmom deɛ, nanso no ne nyinaa kɔdi apolisifoɔ nsam yi deɛ, wɔn gu so a wɔde nhwehwɛmu bɛkɔ sɛ ɛne no deɛ yɛhyɛ da ne yɛtu de hyɛ dɛm hɔ baabi sɛ ɛno ara na ɛtu tɔɔyɛ no deɛ, yɛntumi nka nsusu dua. Enti Dunkwa Ɔnɔfe mfimfini mantam mu, Dunkwa Wumfom awerɛhosɛm a ɛsiiɛ no ada. Okay, na wɔfa ase yɛnna ase na yɛmfa wo nsi ya, wo nnwuma no dɔɔso, akyire yi yɛbɛdi nkɔmmɔ ne mpo ne mpo no abam, why? Wɔfa mase dodoodo, enti wo sakra me so a memfrɛ wɔn. No. Hwɛ no wɔ dan mu aberɛ a ah me werɛ aho. Waku no ato dan mu na barima no wieɛ na ɔno nso kɔfaa sapɔ a wɔde adware bɛɛwa yie a ayɛ mɛmlɛmlɛ de kɔbɔɔ two by four mu wɔ ɛdan no mu na two by four no nso awu nti wɔde bɔɔ mu ana tɛm ɛtee no tɔɔ fam hɛ afei aberɛ a na wɔyɛ wedding no. Ah nti bɛɛma no nie. Bɛɛma no ni. Oh Na bɛɛma ɔbaa no no nso ni. so koraa ani afi kama ɛna sister no nso nie Ae. oh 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 ɛ ɛ ɛno amanebɔ no a yɛde Ɛno bɛsom amaneɛ na yɛde atiefoɔ no. brɛ mo aberanteɛ a yɛfrɛ no Ato ɛɛ Ato John no. Ah yoo. John Ato ɔsɛ Ato John. Ato John. Ɛni ɛwɔ ayi Dunkwa nfuo mu no power line ɛhɔ nie ɔho ɛ Jenny wɔ Facebook no so ɛ ababaa no ho ɔfɛ papaapa bɛma no so ho ɔfɛ. Ɛna wɔn di asa wɔ asɔrdan na ne wura fi wɔsɛ nyinaa ɔhwɛ ne yere ani nkanso saa wɔsɛ wɔ hwɛ ne saa wɔsɛ wɔ na waka wɔ ne tirim obi nnim deɛ kɔba yɛ ayɛ sɛ wɔne no wo ɔbaa ne ba na okura nkwadaa mmienu bɛrima ne deɛ afei ne nyame ayɛ n'adom wɔn awo nanso wɔn wo yɛ no fofia ntoɔ tɛ ne adwale amam ɛna akwadaa no efiri mu sɛ ɛho yaw o sɛ ɛho abufuo o wonim deɛ kɔba yɛ a Waboa ababaa no ara ku no de no ato dɛm ma mogya apram no a, me ne wo kɛsɛ, ɔno nso wieɛ a, ɔpɛ sɛ ɔku ne ho nso, anyɛ yie a wɔma atabiri no de no akɔto asipiti, ne ho tɔ no a, wɔn de no bɛkɔ akɔtom na wɔn akɔdi no asɛm. Na yɛnyɛ ne nteɛ sɛ update aba. Yɛnkɔ ahoma no so na yɛne Nana Yaw nkɔdi nkɔmmɔ tɛw na wɔmmɔ yɛn amaneɛ. Nana wote me nka a, update no a aba no, ɛfiri he na akɔduru sɛn? Me nua bɛrima ma me nsom wɔ ha sei ne tete mfimfini mantam central region. Ɛyɛ Upper Denkyira East mansini no mu, ɛhɔ nkɔmmɔ na yɛdi afiri na yɛsɛ Dunkwa Ɔnɔfe asɛm na meka. Dunkwa Mfuom ana sɛ nnora yɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ a wɔhwɛ wɔ Facebook, Rainbow Radio bɛkaeɛ a yɛde bɛdom yɛn ɛbɛda Yɛwareeɛ na ɛyɛ anaa sɛ yɛanware na ɛyɛ? Mesrɛ wo yɛ ready sɛ wobɛwale a, hey, awareɛ no ɛyɛ for mature people o. Ɛyɛ for mature people, wobɛ make wo mind yie. Mmaa yɛ ha adwene saa na mmarima no nso ha adwene nti if you are not ready to marry, mesrɛ wo hwɛ na wamfa wo ho ankɔto adwam, ankrato, wonya asɔre fi ayaresabea pɛ wokɔ prison sɛ straight, ae wobɛkɔ because woadi w'akoma akyi. Akua Ntwa na mede nsɛm brɛ wo, makra wo.